seed. Abusiafo yebema munyina akwaba na wotwe asan akọ apro abetwe yembiom yewo adusua etoso ensia atifi asem no ose Abraham asefo edimu nchechire mu no ebeto amso. Despite say ya ye niem fata na ebi mu wo do makoma no e so ben me yakopon ba no wo mo twi wo mu fi yakopon chase e do wo ko bata wiase. They know the voice of God. Wo nim sense yakopon na kasa wo say we nya osefo we yakopon ne asa no kan nyina ne say so pese wunya the benefit of the promise ehia gidie na say ehia sitie yebema munyina akwaba na fe yede encha sonkron so ede ama munyinara na yada mo asesronko kwan so se de biarada mude mofidie edeto London Ghana memenda akwanhwefo Sabbath school na afi chosemu twedi ampon nyankopon ademonti na otwe asan abeto yembion adusua ye ne wusua kota munyinara no ye hwe onyankopon boshe apamwa nyankopon ne onipa edasani ye ne sene apam no yehu no fa ne adusua hodo a ye betimi asua afrimu na kwasam ne se ye ne wo aye adusua yi mako enum na otwi mu ye hwe adusua etoso ensia no no abigafo sronkon wa hasia o moba beboa yo abusiafo ansana ye de adusua yi mu pensem mu ebebrem no ene ye mofra no nso asisi o ho sronko kwan so o pese o mobeboa ye na adusua yi ye de ebrem nti o mo sisi enwum kama pa ehwampa ebia na wontensa enwum ne da enti for fidie ne to ase na tie enwum no wie na uwia afi watie adusua no nso na nsusu bia wonso wo no ye ne wo ache enum a mofra no ede ebre no ose aseda enka odi mu mienkotie o momra sisia. Yeah.
yɛda yɛ mmɔfra yi ase wɔ enwuma ɔmode abrɛyɛ sɛnea mmaka no kɔtɛ mu nyinaa no yɛhwɛ onyankopɔn bɔhyɛ no ɔse onyankopɔn da apam ɛno na saa kɔtɛ yi nyinaa yɛhwɛ na ɛnɛ no yɛhwɛ adesua a ɛtɔ so ensia abugafoɔ sonko paa wɔ ha se a no kwasɛm ne sɛ basaba school a wɔn akwadere mu paa ɔmo ba bɛboa na afei yɛde saa adesua yi ade abrɛ mu ɛnɛ mani agye sɛ pastor Opoku Mensa ɛwɔ me nkyɛn ɛwɔ ha se pastor deɛ yɛne no ɛnyɛ saa adesua yi bi ɛda and then a pastor atu anamon de abɛka yɛn ho wɔ ha se a ɔbɛboa ma yɛde saa adesua yi abrɛ pastor ɛyɛ pastor wɔ Halo ɛna afei Harton Church memenda akwanfo asafo ku baako no nso ɛwɔ London ha se no ɛne pastor any yɛn wɔ fidie mu ha se ama mani agye pastor Opoku Mensa yɛ mu akwa yɛnua great we shall force me chiamo great yɛda se sɛ yɛto nsafrɛ watimi aba yɛda se pa great na me botra na me kɔ unua pani kɔgye eboa enso efiri Elephant and Castle mo amuta hwɛ sa adesua yi unua pani kɔgye eboa ta so bɛboa yɛn pa wɔ sa adesua so enti ɛnɛ nyankopɔn sa de no abɛka me ho ase opani yɛ mo akɔaba great na fe me botra na me kɔ etro no ho a yina Dr. Collins Arthur na ɔte etro no ho no dog nso de bia mu sɛ ɔbɛboa yɛ ma yɛde sa adesua yi mu ɛde ebrɛmo dog yɛ mo akɔaba great na me nso me de Bismarck Mensa sene de biara ye adesua no ye bɛbɔ empire na fe ye bɔ empire wia ya hwɛ adesua no mpensem sene esi konti babia wo biara na katawani na me ma openi kɔgye eboa ɛmo empire ɛmaye ɛno ye mo empire nyamitufo ye dawase akwanya sonko a odi amaye adwuma a abofo pɛ sɛ ka wo bɛyɛ wafreye papa hwekwa yi sɛ yɛni wasafo anim ɛnya adesua ɛtisi yɛsrɛw fa ho nkokoro ntomyɛ ɛmra yɛ bisua ni sanse no nkoa de bitima akyerɛkyerɛ yɛn no nkoa de bitima akaka yɛ yɛda wase ɛwɔ akwanya ɔde amayɛ Kristo Yesu dim amen great masai ama mo akwaba bio na fe ahwe in fact the whole of this quarter na yɛhwɛ bɔhyɛ no ɛna onyankopɔn da apem sɛ ne yɛdi kan yɛ adesua no no kan sem ne sɛ ayɛ de paa yɛ na yɛ kɔ yanim no na ɛyɛ de mo ɛnɛ deɛ no ɔse Abraham asefo enka abɔsam no yɛ fa free 1 Peter 2:9 sɛ ne ɔka ne ɔse na mo deɛ mo yɛ abusua a wayi wɔn ɔhene asofukuo ɔman kronkron ɔman a wafa wɔn ayɛ ne dia sɛ monka nea wafrɛ mu efiri esumu ba ne han a ɛyɛ nwanwa mu no maniye nkyerɛ amen great asasem we 1 Peter chapter 2 verse 9 sɛ yɛ komu no yɛbɛhwɛ emu nsɛm no sɛnea esi ɛtie na fe yɛ adosoro na yɛ wayɛ adesua nani no ɔse Abraham asefo sɛ yɛka sɛ obi asenia twi kasa mu no yɛbɛkyerɛ asesɛn obi aseni na yɛbɛkyerɛ asesɛn okay kasa obi asenia yɛfa enipa korɔ no ɛma ane nebusuafo a ɛnam no so wɔbɛba mu nyinaa no bɔ mu nyinaa ekua ɛne yɛfa nsɛ ɛyɛ n'asefo enti yɛfa nsɛ mi sɛ mi wɔ ɛma ɛnan okay enti me masefo yɛ me ma no nso wo a no mo so mo enti ko mo nyinaa bɔ ma ne yɛ ka sɛ yɛ Pastor Opoku Mensa asefo great that's say yɛ nyinaa no yɛ hyɛ asefo bi ase yɛ hyɛ asefo bi ase great enti na abusuafo sɛ na ɛwɔ aka no ɔse Abraham asefo na kyɛ sɛ yɛ hwɛ sɛ ne pastor achichi mu no Abraham asefo a won toatoaso saa bepie but yɛbɛhwɛ nneɛma bebree a ɛkyerɛ sɛ yɛ nyinaa no sɛ yɛn so yɛ Abraham asefo ni bio sɛ so yɛ nka ho sɛ so ɛtesenyo enti adusua we ne ɛbɛkyerɛ apam a Nyankopɔn ne Abraham ne Israelfo nyaayɛ no yɛn so kyɛfa bɛn ɛna saa apam no yɛn so yɛnya bi
emaye nso ye be benefit ye be beneficiaries of that covenant no ene ye pese bubu mu na afi nyina ye nya emu entiase. First of all no ye pese ye hwe apam apam bosha onyankopon edema Israel for no first ewo Deuteronomy chapter 7 verse 6 yen hwe sene or kan ho Deuteronomy chapter 7 verse 6 no oka asem wo say na moye oman kronkron ma ewrade mo nyankopon mo na ewrade mo nyankopon ayi mu se mo meye oman a wafa aye ne de wo aman a ewo asase nyina mu. Great. And the say na Deuteronomy chapter 7 verse 6 no eka sa covenant promise here ewo hai pastor mamindi ka emisao sign na esitie ena afenso adentina onyankopon fa Israel for no nko a omo na ofa omo se ode omo beye sa one omo bekosa apam yi ana afenso ka bibi se the above all as omo kronsi no obi o se menka ne sa ye be kire no so asese. Okay me that's Pete Bismarck say ye hwe apam Yankopon ni Israel for ehihye ye na okanyama bese biensa bi wo se mo beye konkron nipa ama me awrade mo Yankopon na me na awrade na mayi mo se mo ye nipa titru mo ye treasure ewo me Yankopon manim na nipa ewiase nipa mo wiase afa na nyina no mema mo aye titru na se kese ewo nipa no ani so bohye we Yankopon ene Israelfo no ehye na so ne Abraham asefo no ehye na question obusa na very very important because person who say e de potina na wo sa Abraham asefo a ema wo munya sa qualification no say bia da Yankopon anko Ghana anka say mi Ghana fo ana say Nigeria fo ana say Afghanistan fo sa identity na titru Israel fo so question is very very important because you kind verse 7 to 8 now. Trust them say the Lord did not set his love on you nor choose you because you were more in number than any other people for you were the least of all people. It is said you Nyankopon say enye ma ho fe ana say mo kese ana say bibiti trunti na me fa enye erade kire ye edenti na uyi wo mo. Verse 8 no ehya ase was say but because the Lord loves you. Enti yetimo se trose mu no enye bibiti true a omuyeye abusuafo me no Bismarck ene menu abema yebo ane yemo ase doc wa say ye fa ye hu se Christopher a enye bibiti traye ntinya Yesu ebewuji ye ni onye ya ho ofe na ye sika ye binti odo do ye ntin obefa ye so this is very very important say ye Christopher see hu se Yankopon atwea ba ne nchen ana se Yankopon bohye oni Abraham asefo hye ye no Yesu anya sa akonye ni no akonye ni bi titru enam Yankopon edo a wode edon ye no so so busa another question say Yankopon so bomo ye kese wo nipa nyina mu adentia adentia when I say a cabro for can be said this is a position of privilege. Okay. So a position of privilege. Ya kwanya be Yankopon e de amaye. Enye bibia say we ka so be deserve and also makwakoye dwuma se enti sesi akatua se anas bibi se na se rade so ye. Enye bibia fan say Yankopon ho etitiniti matiti ho ama no etesi anu so no so e de meka so wo ye privilege na me hwe sa privilege na when we say timinya privilege no in three ways akwamiensa so the first one is say ye wo tuma obi ti say me ahefo ba ya wo mi atum it will be sa no just I can have the privilege. Yeah, that's right. So second one is say I can be adopted. So en fan say ebi anamanfo onim but abra ye wo me no say yesi me di best aboso me miensa na be papa ka baby enti abusuafofo bi na be fa me say me omuba enti that is an adoption. All right, so enti sa adoption no abusua omu kwa me no omu no ko omu didi am no omu didi enti amanfo hu me a omu say I'm also part of the family. That's right. So and the third one is by association. Say many Bismarck etu anamo a
na me no adamfo a eniama wo be ye no me sha ase aye bi enti we become part of God's property, or we are lifted above people when we are either born into God's family, when we are adopted, or when we associate with God. Yes, I am a ma yesu ni ye ban e sha ase yes Nyankopon de. Wo kan trust some Nyankopon say me ye konkron enti mo so mo nya konkron. Me ankasa mo ho me nya konkron, but me ni Nyankopon tu anamo a and nam sana mutuo no me so mitimi ye nipa konkron. It is the same thing. Ti Nyankopon ka say opese yes ana do opese ochire titru and say ye ne no into anamo na yendi ni nsem so na enam sa nsem so no ya ye nipa titru owo awurade anim se unya Nyankopon tu anamo a unya asomdwie enema eko ye ma unya ahoden impuntu eba wabrabom se ka so wo yakọ wia bibi asem ye siwe oboso dabi wenya Bismarck de dabi nya sa adentia fi so woni Nyankopon etu anamo entia ye inhira ni asomdwie a yenya ewo abre ni Nyankopon tu anamo no enne na wo ka say I'll put you above all people. Me share London Ghana advert manager pa uko mu website na mu say o advert no omu fa enema eye of great nature ewo London Ghana no dia to advert no so into obi ehu sa advert na wo so ampa London Ghana ni Nyankopon pese ofa ye advert na manfo ehwe ye ya no hu so enti udi Nyankopon achi a sei ni sei enesiu enti sa eyina Nyankopon ka so pese oho wa Israel for ewo wiase afa na nyina so no do pese o kira ne se Nyankopon pese esi ye na nka atamfo no lies waka efa Nyankopon ho no amanfo hu ye ne a onso ampa se woni Nyankopon enante a esi wiye eti ni nyina no tofa no great me da se pa agidifo na ye hwemu no ye hwe Abraham asefo pastor taking the time at church sa boshe na Onyankopon ne Abraham Israel for enya na oka se oba mo makron esin wiase na nye se oka che so mo ma ya ahomaso ne mo se ne pastor acheche emuno na wasa cheche odikudi enti a Onyankopon yi Israel for nye o ma ho fe na se nye o mu bibia ni nyina ya kwanya ana Onyankopon de ma ba wanfa mo kwa o se o mo nye advert emma many ye no enadi enche wiase afana nyina ansa na ebeto aso no ma me recognize yen ahwefo obi a omota ahwe yen pa ewo yen fidie we so ye boma ba so se de biara mode mo fidie e de to asia mo hwe yenua be massive ankoma ewo suhun Ghana de biara na fidie da hasia one London Ghana for AS edition na makera samanso de biara ye no na eye sa edition de bia na fidie da hasia o hwe na yenua Ike Brown so o se ope se ne eya ye church ensemu Onyankopon hira o se won so de biara woni yen eye sa edition mun kosora na mun hwe sa edition na o hwe edition say Facebook and I say YouTube fa comment bi to na ehun se won so o hwe yen so there wo ye maame bi so maame ye bo a ono so eta hwe yen pa from Berlin Germany also auntie ye da se de biara woni yen yes edition Onyankopon enhiramo yen to aso pasa me da se pase watimi a church sa ensem anymore afa yen hwe asase no ne che no Roni beka se land deal no sene Onyankopon eye no na fe yen hwe edition a ye betimi asua afim sa wo hwe Genesis chapter 35 verse 12 oka asembi o se na asase a mede mema Abraham ni Isaac no wona mede bema wo na wasefo a obedi wachiri no na mede asase no bema won say na Genesis honum so kan wa say sa inyitu semwe no kire yen den na se kire pa ye be kire ase esen na fi sa asase na wo kan wa sen so de bema asase o de ma Abraham no de ma Isaac no sa asase na so no de bema unasefo no nyina no condition bi wo ho ana se eno an se yenamu yo sa yeah many of us mark me da say met was for free baby a pastor Drew you know on sa pastor Chirebu ema ye hu say ye wo ko be se miensa wonam so
ɛbɛyɛ descendant ɔbɛyɛ Abraham asefoɔ na ɛkɔ na edi kan no saa tase kan yɛ Genesis 35:12 no na Awurade na ne Jacob ɛkasa nti Awurade kyerɛ Jacob sɛ mene wagya mene onana Abraham ɛne wagya Isaac mene ɔmo yɛ apam bi mehyɛ ɔmo bɔhyɛ bi sɛ mede asase bi bɛma ɔmo na me Awurade ma ba wo nkyɛn ɛsɛn bɛhyɛ wo nkran sɛ bɔhyɛ na meka yɛ no ɛnam sɛ meyɛ Onyankopɔn a meyɛ ɔnokɔradifoɔ nti bɔhyɛ no bɛba so na mede bɛma wo ne w'akyifoɔ nyinaa na Bible san di adanseɛ sɛ ɛwɔ Deuteronomy 28:1-15 sɛ saa bɔhyɛ no anaasɛ apam a Onyankopɔn ɛsan bɛhyɛ mu kena Emra ne Jacob Eshia wo Genesis 35:12 no. Na condition be that so. On say from the first lesson, you establish a principle be say covenant no. There is you bit more for a modern day contract. That's right. Inti what benefits and also obligations. Now what respond to so Nyankopɔn no your covenant wo di kan e the benefits will be no. Now it's up to you. What respond by say wo ye city obedience na when your benefits no and no and Deuteronomy 28:1-15 I can say sa asase a me share wo nana Abraham bo me share wagya Isaac bo me share wo bo na me san share wachidifo nyina bo no ejina condition be so na condition is say so ye city all right me sama maka nyina say wutie me nsem no na de ye adwuma na so de ye adwuma de a ane ubenya sa asase no na so one fa anya adwuma de a then the opposite of blessing no ho which is curses no me ebeba also now going back to the pastor tray about kwanya ye fasoa ye beye descendants of Abraham no say pastor it's not just by direct we say descendants say Abraham manko pastor tray bibi say wutim beye through adoption and as associations and no na Bible so atray say Onyankopɔn say osiesie asase bia maye ose osoro foforo ene asase foforo na enam say nanka ebianka meno ye tracy Abraham ye tracy Isaac ye tracy Jacob general nka ye mambi but by virtue of Onyankopɔn do a why expand no I must say adoption any association bamunti meno so ye timbambi now the same condition na a comma first one no the same condition wo ho first one no it was say so person wunya land deal no person wunya asase no so bia e so ye sitie na so wan ye sitie dia no me na be ma also Bible dia dance here say Onyankopɔn eyo no credifo fi se Onyankopɔn de bɔhyɛ no mai no kan say enam one Jacob okasa enam say me did bɔhyɛ no ma first na sitie amanti enu ntina 4 generation na bɔhyɛ no mube realize it after 400 years na Bible records so dia dance here say it was odikan ekatre Abraham and see what Abraham time so first generation and see what Isaac second generation and see what Jacob third generation fourth generation Emra Joseph and Israel for ka find who Misraim no that was the time Onyankopɔn yi ne ho adi exactly 400 years from time a ɔhyɛ bɔhyɛ no yi omu free mu enti ɔdɔfoɔ de ɛka nyinaa ne sɛ Onyankopɔn enam adoption ne association ama yɛn nyinaa yɛn so the new heaven and the new earth a Bible si Onyankopɔn siesie ama yɛn no samre yɛn nyinaa yɛbɛtumi anya mu chafa nanso the same condition no wɔ hɔ so yɛsitie mu Onyankopɔn a wobɛnya new heaven and new earth no chafa na so wanye sitie dia ene yesa ne oka se no me no saa na eno so beba great meda mo asepa se ne mo church ensem no mo excellence ne dog nso a church ensem no mo ama yento aso ne nhwe afi yenhwe Israel for no apam no se ne omo si responded to anase se ne omo si je apam no se ne dog echechire mu no se obeyi sutie na wadi apam no so wanya benefit no wanya sutie dia na tese hunso mfa so no wonsanka well yemfa ensemfo yenhwe Jeremiah 11:8 na fe yensa hwe Genesis 6:5 and 6 ne yenhwe se ne omo ne apam no ediye first of all no Jeremiah chapter 11 verse 8 no o kan se o se nanso wantie
na wamre won ho aso wamre won aso ase na won nyina di won akoma bone din yeso enti me de apam yi a me hye won se won nisuo na wani suo no nsem nyina aba won so. Okay, then we call your friends in Genesis chapter 6 and so on. Genesis 6 verse 5 no, and so oka asem bi nso ho yen fa ntoto ho na afi yen hwe se ne ye bekasa afasa asem wi ho. Genesis chapter 6 verse 5 no. O say na awurade hu se nipa bone dɔɔso pii wɔ asase so. Na won akoma mu nsusue nyina ye bone nko da nyina we dey ntimi nka em no ha say great yampa Jeremiah dey ni Genesis dey ntoto ho dey na ebetimi aka afa Israel for ne apam no you this man me da sepa we to aso free minua panyin dog dey no so no o me ati ase say there is a condition and our consequences say ebia ade na consequences etia consequences beba but otrofo no tro adesua no manage no pa o de saa eho kakra na toto awaresebo say ebia nipa mienu aware na ebia baako afri aware nu sebe wakobo adwaman sebe prebiasa o si so obetima ba back ada ha adwempa aware for ho a edasebo a bia misunderstanding bi beba but I don't just say aware no yede egu na de ehu aware mu pa de say ba ko be free aware nu akomba bi foforo ade a ehu pa aware nu na adisuan bi etiase say saa sutie na wo manye no dia no pese na nyame ehwe na mo twe wo ho efri nyankopon no na ma sutie no eye denden pa wo disobedience no fear o say fear wo twe wo free nyame no na ma disobedience ni ye mo esa se ka wo nyame na ase a enka ebetwe wo madwina ba back abu wo say ne wo ye no enye esa se nyankopon say nantibeni na ye pe ye ni nyame na mu ye nipa eda se bo a ye wo subi wo mu boni subi wo mu adakro ebie bedadi ba no so ntire se ye beda bodi dum ba de ehu wo ha pa de se ofa Genesis 6:5 no de ma sa Genesis 6:5 ni see nyame say nkrofo no wo ma ye bodi sa se wo ma dwe ni wo mu bia ye bodi esan se wo mu di nyame biom sabre mu ye hu se nyankopon ba no wo mu twi wo mu firi nyankopon nchen e de wo mu ko bata wiase enti na de ni pe ye nyida ye bodi esan se wo ma twi wo mu afiri nyame nchen kura enti e ma bodi ne ye den e ko so the same thing they see with Israel for abakose iwu wo mo ko nyame ka kire wo asase abede mabudu de bi no tiso dadaw na esan se wo ma free bi nyankopon achi ti na bede asase de de ma mo enti de wo mo ye wo ho no mo nkoye bi wo mo ko repeat the same thing wow enti consequences na eba Genesis 5:6 no de see ye nyame tore wo ma se yes it is yes you may the same thing you privilege that's a your privilege na ye nya no ya nsomu a ye feel say the consequences pa na ebe ba ade a ewu pa edi it is ye dim ye hwe Genesis 6:5 no the edi akire no the same thing metima to Israel for metina Germany pa che okay na say ye ka Jewfo amani huru hu wo Germany na say ye ka say sankrofo nya be ka wo ho a o ka say no kre sa se nyame ka ho a ese o kosa ya unu isa every time we face ya ese me ka wi esa so wa nye sutie apenyankopon baby sa na du ba sa great ya me da se pa openi ye bo ase na won so wa cheche mu ama ye nto aso na ye nhwe ye disua no se enkaye no in fact me yitu osembe miensa o haba me kan mu ba kono mama pastor akasa ehome Isaiah chapter 4 verse 3, Micah 4, 6 and 7, and Zephaniah chapter 3, 12 and 13. Mamenka Isaiah de no na fe mema pastor and kasa ho in generally efa and kaya no. Isaiah chapter 4 verse 3 no, o say na de wajane Zion ne de waka Jerusalem no, obefre no kronkron.
wɔn a wɔatwerɛ wɔn din afra atiasefoɔ mu Jerusalem nyinaa Isaiah deɛ ɛno no pastor deɛ mepɛ sɛ me hunu asɛ despite sɛ deɛ opani yɛbo akan bɔne ɔmo ani so ne ɛho nsunsuanso a ɛbɔ ɔmo so ne adeade hope bɛn ɛna ɛwɔ hɔ ɛma ɛnkaeɛ no Bismarck meda se sɛ mefa opani yɛbo asɛm a ɔka na yɛka sɛ yɛtoa so a ɛm sɛ waka biribi a ɛmu ɔdu yie question yɛbusan sɛ nti anyɛ bia Nyankopɔn ɛhyɛ bɔ a can he be trusted? Yes. So wohwɛ wo memory text na yɛka yɛ na ɛwɔ 1 Peter na wɔsi Nyankopɔn similar to the yɛka wɔ Deuteronomy no Nyankopɔn ɛyi Israel ɛsi wɔ sɛ ɔmonyɛ a holy nation. A royal priesthood. Royal priesthood ne kyerɛ sɛ meme ɔsɔfo no me na mede enipa ɛba Nyankopɔn nkyɛn so that they can be reconciled. That's right. Prophet no egi Nyankopɔn asɛm efiri Nyankopɔn hɔ ɛde brɛ ɛma ɛna Nyankopɔn ma sɛ de bɛyɛ a ɔbɛtumi enya instructions anase entity a ɛde asumdue bɛba efie anase ɔman no mu. But ɔsɔfo no deɛ ɔfa Nyankopɔn ɛma no ɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn sɛ de bɛyɛ a mantwemantwe a abɛda Nyankopɔn ne ne ma ntɛm no it can be repaired. Enti ha no is very very important say Nyankopɔn frɛ Israelfoɔ no enye titru sɛ enye sabio sikapɛ anase aduanidie anase asase no there's something more to asase no the main thing is say ombeyi Nyankopɔn animonyam edi akyerɛ ewiase afana enti anya bia no so omyɛ bɔne a na Nyankopɔn so ato ewiase afana nyina egu ana ana twosem se daabi meaning what does God do Nyankopɔn esan hwɛ sɛ Israel emanu mu no anase Abraham asimu no enya bia obi wɔ hɔ a obetimi ahwehwɛ ehu sɛ nipa ko agam sɛ na koma hwɛ Nyankopɔn akwan a obetimi afa no so ama Nyankopɔn bɔhyɛ no abamu a sɛ no ne efrɛ no remnant no anya sɛ Nyankopɔn ɛwɔ butaye bi si ani so fiti ahyɛseɛ no na nipa wo yi wo mu senka omundi sa Nyankopɔn omunyi Nyankopɔn butaye na di no if sɛ omuntimi anya anya bia that God abandoned his plan ana mekai sɛ ɔman ha Britain amanfo bi ɛkɔ oposoma omu yirai na normally so bi yira sana ya ye almost any search party ema okom ko hwe ni pakron se ye bia nso behu na sometimes omuko bia 2 months 3 months no so mu hu ni pakra no so se sia de ya hwehwe opono so 3 months but se sia hu ni pakron se sia no doc useless enti ye ndwa no omu say we call the search off enso Nyankopɔn ehyehyɛ sabote sa apambo no opese ode asumdue anase nkwaje eba ewiasa fa na nyina no abra Israelfo ntimi ene Nyankopɔn ntuanomon o manye asutie ama Nyankopɔn se ebeya anka Nyankopɔn botaye anase no boy no boshe ne beba mu no Nyankopɔn didn't abandon the plan Nyankopɔn ehwe Abraham asefo ne se anya bia obi wo hɔ a obetimi carry on obey asutie ama Nyankopɔn ama carry on sa unipakuo na Nyankopɔn enya awo mo no some unipakuo na from remnant na nkae no remnant teacher say wo ma wo free Abraham ase ba no still enipa bi wo mu a enyo mo nyina na aye asobrache ama Nyankopɔn there are still some in that group omni Nyankopɔn tu anamon say the be ya Nyankopɔn advert no Nyankopɔn plan no ebetimi abam. This is very very important. There are a few things. Okan the book of Zephaniah ebia emre emaye nkan. But okan the book of Zephaniah from 1 to 12 now. That's right. Nyankopɔn eyi bibie di na mekaye no emaminya arechiremu anase hope. Yeah, arechire ewe yin. Okan ya Nyankopɔn ekire se abra na Israelfo efiri nchen se de opani yebo aka ye no enye se bia omunya bone but omu twom ho fi Nyankopɔn nchen o se Nyankopɔn fa kwan bia so senka o twom sa aba ekwantene ne mu na Nyankopɔn enema bia Nyankopɔn ye bia no o so mantie in fact o kan verse 7 na was say and I said surely you will fear me you will receive instruction
so that your dwelling will not be cut off, despite everything for which I punished her. But they rose early and corrupted their deeds. If Nyankopon fa ekwan bi so senko se bi se me wobana na so ye den na me fa kwan bi so senka me san atwe na ba akwantene no o ma ntie enti ehɔ no Nyankopon so ene meja moma akwan but Nyankopon enjo mu kwatre wa moma se anhye oba Zephaniah 3 verse 12 now. Was say, was say, I will leave in your midst a meek and humble people, all right, and they shall trust in the name of the Lord my God. Amen. It way a very important. It is a deba and there says itimana. Okay, John chapter 10 verse 27 to 29. Or say, my sheep hear my voice. That's right. And I know them, and they follow me, and I give them eternal life, yes, and they shall never perish. That's neither right, shall anyone snatch them out of my hand. Yes. So here's Zephaniah 3:13. Now here's John 10 now. Which is Zephaniah na Nyankopon say, no matter what God did, the people will not budge. Okay. No matter the warning that God gave, per baby fa. No matter the consequences, but Oba John, the remnant, say they hear the voice of God. Yes. They know the voice of God. Himself say say when you yourself for when and not only that, whereas the Zephaniah no Nyankopon and as Abraham as for no be say the remnant are saying say ye beti Nyankopon ene ye nyim ne na baby oboko bi anse bedi nachi. This is the remnant. Odofo say wotem ne sa don hwere Nyankopon e frɛ ye say on pese just yete nene opese ye hu se one Nyankopon na akwan a watwa ma ye Nyankopon se opese ye fa so fi se ye fa so a Nyankopon se da nkwa no ebeye de. This is what the remnant is all about. Exactly. Amen. Em se pastor wa to bo acheche mu pa ye wa mama te remnants and as enkaye no as landing Ghana ye wo we na se Onyankopon se ya Yesu tie obese landing Ghana ohwemu an se mentore o mu nyina se ebinim wo mu a despite say ya ye ne mfata na ebinim wo ho mu de o makoma no eda so ben me ti se me se asafo ni nyina akra sankrofo ne de men se omo nso na omo tie Onyankopon de ene na wo ka ho ase no na wo hwe no nso a sankrofo no omo ye advert me Nyankopon no omo no be Nyankopon bo hye no edi. It is very, very important. Excellent. Afi yen hwe eye bi a very important part for this lesson. Na afi yen fan en sorry so. Os eto de bia na ye ya dwimu ntanta sa aboshe we Abraham no ka kire omo Abraham se for wo ye Juni wa ko Israel mpoda and I said those kind of things say omo ka kire who to Africa ade a wa ka kire Jew for wo say wa those kind of things. Okay, what yen kan bibi ewo Galatians na yen fan hwe Abraham asifo how yen so ye be part of Saboshe and the first no yen call Galatians chapter 3 verse 26 to 29 no na yen hwe asama ewo na me madog nkasa ne mfa sorry edition yeso o say nemum munyina nam gidie so ye Onyankopon ma Kristo Yesu mu efri se mumudodo a wabom asu ko Kristo mu no mo hye Kristo mo ahye Kristo asi yudani ana hilani ni ho akwa ana odihye ini ho oberima ana oba ini ho biom efri se munyina ye baako Kristo Yesu mu. Amen. Amen. Enti dog yen hwe sa asem we no ye be kira asese in terms of Abraham asefo ya ye ka ho asem yi. Yeah, many abes mark me da say adusiano ye de pa em say enye ye nua panyin Paul some of these texts or the by Galatians, New Roman or Church Remuna. You are right, Saint Come for Rebecca, some Mogana for my no din. Was any ben a year June? I will promise you also can be. But your bet Church Remo, you know, say, and Nijesem, El Homa, or the 4 wood ye, who say, Boshano. If we say all along yaka Abraham says ya call home Israel. Moma yan fa kwan kakra ne yen church mu ne hu de ntia ye free Abraham asefo na ye ka home Israel. See, I go back to Genesis 35 now. Genesis 35 na Onyankopon ne Jacob ne kasa.
Emra oye land deal no oje bosh ode asase no oka said sene me ka kire wo nana Abraham Isaac no sa na me nso me hye bosh no a kire wo no so okay verse 10 na Genesis 35:10 onyankopon ka kire Jacob say wudin e de Jacob nanso efre na ekọ ye mfro Jacob biem ye be fro Israel enu ntina genealogy no Tiasiasa Bosha no started from Abraham. Or say Abraham ne nasefo. It from Abraham you call Isaac. You free Isaac ne you call Jacob. Now you change Jacob din free Jacob call Israel. And until you move into spiritual Israel. That's right. And yes, abusian fufuro be the same abusiano. Now mommy share this is where the lesson even gets more interesting. Or can say Abraham when was sefo nyina. So tracy the line of genealogy of Abraham, a babesi, a branch of your friend Jesus. That's right. Nature said, Boshana, ya de maye, Abraham nina sifo Jesus, a nam so no so one line no, or non so a partaker, or non so what a chafa, or Boshano. Now, then we go back to the pastors, and say, link no, it's not just by link by the first say, we are by birth, but also you ubet many that link no through adoption and also association. And Jesus, your tracy link no, or your direct descendant of Abraham. And Boshana Ekaya no all the benefits no, Jesus you're entitled to it. Yes. Mama scenario ye. Ya ye kroma bibre, ye mu bebre, ye free Ghana bano. Not you need any right to come and live in this country. That's right. Most of us are by virtue of association. Ebia ye nua bi waha. Ebia ukunu e waha na wo Ghana. And I say o yire e waha wo so wo Ghana. Na waka say oh me yire e wo Ghana. And by virtue of that association, when you are there, near my visa no abaha. Now so baha and nam say what link with Nipana already what regular stay waha nunti. Yes. Team ebe enjoy all the benefit of Okroma. The same ayina Bible echreye. Say ye nua penyi Yesu. Or ye direct descendant of Abraham. And all the benefit are promised in the Maya no. Just Yesu so wo the right to enjoy it. Now Yesu say onam jidie mu onam asubo mu na yen anka yen ka busua no ho we were yanam ho ye ni any relationship with Jew ni Jesus no by virtue say ya ginedi ni ama ho kwan ama wa boy sunti ye be ye Yesu nua. That's right. It is a minua ni Yesu ye se nua wom na ye di aye den ye nya wo it minua ni Yesu na bo she ya ye share ye Yesu direct lineage. Enti all the benefit. Na say miniani Yesua. Adenti na ye che land na minya bi. Order for say edusua e mo bia ni gie. Eni say obia bu no ho abamfua. Bible say yenam gidie mu yenam asubo mu ebe ye Yesu nuanom. Bible say boshe na o shema Abraham ne na asefo nyina no. Ye nua panyi Yesu enso wo lineage no. Enti owo the right to enjoy all the benefit. That's right. Me know the say ya ne say let's align ourselves with Jesus. That's right. No can you now say so person wunya the benefit of the promiser here gidie. Na say here city. So ye city now the who ben Jesus Christ and nam say wa be Jesus Christ ni enti no. All the promises, all the benefit osoro foforo ni asase foforo the new land deal na awurade ahyehyɛ no. Yenso yebenya chaka room. Onyame shira yina. Amen. That's it. The last comment from Openiko Jebu na fi yenso resokra just ma. Doka kidney Great with that. That's great. What's a massa? Great. Abusiafo yebeda munyina say maya so na money London Ghana memenda kwanje for ISA addition onyankopon enhiramu addition etoso ensia na yede abrabo no ose Abraham asefo sene nchechemu na akone de enyame na meka ye nyina ayate aseda sene yede addition etoso ensonso ede ebebrobrom onyankopon enhiramu na katiwani na mema Pastor Pokumensa enhiraso emaye yewrade ne enyankopon yeda wasipi se wa masa addition abeto yenim ma eyen nhira ene ahoden ma yen that it true yentimi nso entwe afefo nso ema wo nchen na opi woni monyama yenyina yetimi anya dankwa boy na wotwe aye hya asie maniama enkoye maye
ma yenye kese wo ye ho anim enye kese so wo afefo nyina anim yi yare akwanya na say niama ede ebekọ yi how amane ne ene amane hunu yi ne nyina free akwan mu ma yenye nhira ma ye fie your community ene wona ye no etu anamo nyinara ye de Ghana asafonso ehya wonsa ye do mpanimfo ehya wonsa ye do mo wi asa fane nyina so ehya wonsa awrade ye soro sema wonsa enye nhira ewo ye so ye da wasisi etie wo doba Yesu Kristo dim amen amen